Pakyɛw megye mo so. Epom te sɛn? Pakyɛw Awurade dɛ wara ho na mete ase. Ɛfiri nnora ɛbɛsi ɛnnɛ a yɛka asɛm no, wo daeɛso mu te sɛn? Pakyɛw metie mekyia atiefoɔ anwummerɛ a, obi biara a ɔtie me biara, na mekyia Sompa mpaninfoɔ nyinaa so. Fada mekɔ daeɛ no deɛ nokorɛ dɛ mentee hwee. But number no a nnora mode mae sɛ yɛmfrɛ papa no, ɛna me madamfo no frɛ papa no. Ɛna papa no sɛ yɛba hɔ a, ɔsɛ ɔwɔ Volta hɔ baabi. Nti yɛba hɔ a, yɛnkura 2.5. Ansa na wɔde ahwɛ kosua no, ɔbɛtumi ayɛ a n'ani no. Sɛ ɔhwɛ wie a, mɛma no 50 million. Ɔhwɛ wo ma w'ani te a. Ɔse ɔhwɛ me ma m'ani no te a, mɛma no 50 million. Na mese yoo, mɛfrɛ no akyire. Ɛna mode frɛɛ no. Deɛ ɛkɔbaeɛ no, ɛnɛ ne yɛn ani abere. Enti papa no ankasa nnora a ɔno ɔkaa sɛ ɔbɛkɔ yɛn mmoa no, yɛn ankasa no, ɛnnɛ no yɛyɛ adwene sɛ yɛne no bɛkasa, Nyame yɛ adom a, ɔkyena, ɛfiri sɛ ɛkyena ne da a ɛtɔ so mmiɛnsa. Yɛsompa asɛm pɛ nnipa, yɛnim deɛ nti a yɛka saa. Enti papa no se ɔbɛtumi ahwɛ wo, na mmom no ɔhwɛ wo wie a ɔbɛgye sɛn? 50 million, 5,000 Ghana cedi. Yɛne no bɛdi nkɔmmɔ, ɛfiri sɛ ɛduru baabi sɛyi a, Faako a nipa no ankasa n'asɔneɛ so no, obi bɛtumi akyerɛ yɛ sɛ yɛnkɔ baabi sei, ɛhɔ na nipa no ɔyɛɛ saa adeɛ no ɔwɔ, yɛkɔ a yɛbɛkɔ akɔto no, ɛno nso wɔ hɔ saa. Moro, nti ɛsi a me ne wo kasa no, ɛno a na ada yɛn som mu te sɛn? Pakyɛw, medaeɛ no mante hwee, Fada. Wosɔre anɔpa so wonhu adeɛ? Menhunu hwee. Sɛ wote hɔ koraa wonhunu hwee? Still now koraa menhunu hwee. Ɛduru baabi a ɛyɛ a na agyaa wo awerɛhoɔ wɔ ho. But ɔbɛyɛ no dɛn? Wɔn a wɔnni nan koraa wɔn ani gye. Na me a mewɔ nan no ɛyɛ a san san na ɛba. Nti wɔbɛfa no saa na ɔsrɛ Nyankopɔn sɛ ɔmfa ne nsa nto wo so. Oh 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 ɛnɛ deɛ awerɛhoɔ adware no sɛ wode ɛno akɔmpɛɛ no a. Enti Moro eh ansa na yɛbɛtoa yɛn nkɔmmɔ twetwe no so no, seesei a papa no Ɛnnɛ, wode asɛm na woka kyerɛ no, deɛ ɔne wo ne no nya asɛm ɛnnɛ ama w'ani afira yi, deɛ asɛm na woka? Papa ndɛ megu so srɛ no wɔ m'akoma mu sɛ Nyame ma ne tie me sufrɛ na ɔsa me yare. Na wanu ho? Mpakyɛw manu me ho. Nti saa no wobɛka akyerɛ no sɛ sɛn? Hmm. Papa srɛ no ara na megu so srɛ no sɛ menim ɔyɛ nipa o ɔyɛ deɛ o bɛyɛ sɛ mekaa ne kra te. Paatwɔ no ara na meda so gu paanotwɔ wɔ m'akoma mu. Sɛ w'ano afom. M'ano afom. Ɛnnɛ yɛte si Kumasi mmɔntene so sɛ ɛnnɛ adrɔvafoɔ no ne Ameetifoɔ no so ɛyɛ ampa sɛ faako a obi ka sɛ wɔrekɔ no ɛhɔ na ɛyɛ a na wɔkɔsi no anaa? Anaasɛ ɛnyɛ hɔ na wɔkɔsi no? Ɛkɔba saa deɛ abufuo bɛba o. Ɛno nti yɛnhwɛ na yɛmfa ɛnne no ntom na chief producer no ankasa kɔɔ kurom kɔyɛɛ ho adwuma. Okay. Ɔpanin Alasa, ah me so agya my hi, me patro ɛfrɛ wo sɛn? Ɔpanin Alasa, ah me so ɛfrɛ me agya Wusu, Sompa FM, Sompa TV station. Ɛyɛ aberanteɛ a yɛfrɛ no Moro, me patro wonim no? Eh, patro yɛ akwadaa no. M'akwadaa no no, um, ɔyɛ driver ni ɔ. Me patro um, papa bi bɛforo kaa. Ɛma ɔne no nyaa akasakasa maa ne domee no sɛ ɔhyɛ no one month wɔma no ntwi kaa bio na ɛnni one week koraa na n'ani firaeɛ. Mepakyɛw saa asɛm no wate? Na sɛn na wonim fa ho? Deɛ menim fa ho sɛ na ɔwɔ sɛ nkɔkɔsi papa no ɛmete anim ɛnam sɛ traffic nti na ɔbaa ha bɛsi hɔ ɛna maa issue no kasakasa bae. Na mepakyɛw mo station no yɛ hefa? Ɛha yi a. Ɛna mo load kɔɛ? Load kɔ Bushen. Bushen. Ah. Ne ɔsɛ nka ɔdan ne ho MTN a ɔyɛ a ɛsi hɔ ɛna ɔde no fa ɛde si hɔ ɛna ɛhɔ na kasa ba ya sɛ wanya akɔtɛ no kasa ɛsi tia papa. Mepakyɛ watwi kaa kyɛ? Wotwi kaa di sɛn? Bɛyɛ almost bɛyɛ 30 years. Watwi kaa bɛyɛ 30 years. Na saa deɛ a ɛsi yɛ ma passenger ɔdome driver ama no aba mu no. Firi sɛ otwii kaa, woahu bi da? Menhu bi sɛ bi da, sɛ bi paa deɛ, ba sɛ kasa ba, ba sɛ paa sɛ ɔdom nipa sɛ deɛ ɛma biribi sɛ ato deɛ, menhyia bi da. Wonhu bi saa da. Na ɛbaa saa no, mo adriverfoɔ no, mpakyɛw mo nyinaa moate saa asɛm wei? Yɛate, yɛate asɛm no a yɛbɔ ba no koraa, papa yɛ ne no. Na mo adriverfoɔ no ɛyɛ saa na wɔn te because mo load a mo se mo bɛsi wɔn wɔ MTN hɔ nom adɛn nti na ɛduru baabi a mo mfa wɔn nkɔ baabi a wɔn bɛsie na mo gya wɔn wɔ kwan so. Ɛm sometimes ɛyɛ na yɛ traffic traffic nti woduru hɔ na wɔbɔ wɔbɔ mu ahaba ba ba bɛsi ha no nti ɔma na wɔn kasa ɛbi wɔ hɔ a wɔn mpene ba ade wɔn ba no sɛ wɔba no sɛ ɛbi a sɛ nyɛ me nyɛ bɔ apaeɛ na mɛba a kwan dɛm deɛ a. Na sɛ ebia nipa no wɔ nneɛma na ɔpa ne kyɛw sɛ wɔnsi na sɛ ɔse kyinkyin a wɔnsi ebia ɔwɔ nneɛma anaasɛ ebia ɔyare ɔntumi nnante a ɛno nso ɛmo yɛ no dɛn? Ɛno no ebia wobɛkɔ sisa de no akɔ anaasɛ wode no ba ha koraa wobɛpɛ pa wo pa ama no ama no afa nneɛma no na woaboa no sɛ ɛbɛyɛ a ɔwɔ kɔ no bɛtumi sɛ ɛmfa akyire biara ɛmmoa. Na ɛbaa saa no abɔ mu hu? Ɛyɛ hu paa. Abɔ yɛ hu paa. Nkwadaa nyinaa wɔkasa ɛyɛ hu paa. Passenger bi ne no anya akasakasa ama no adome no sɛ ɔmma no ntwi kaa bio. Ne tiawa ne sɛ wɔne no ayɛ akasakasa sɛ ɔmfa no nkɔ baabi a ɔrekɔ, ɔmfa no nkɔ straight MTN runabout no so ama no asi ne kwan mu. Saa asɛm yi woate? Mate paa. Na sɛn na wusi hu asɛm no fa? Asɛm no deɛ, ɛyɛ yɛn nyinaa saa na yɛn nyinaa yɛyɛ no. Yɛka sɛ straight a, na nipa no bisa wo sɛ straight aseɛ hɔ a, na waka sɛ deɛ mɛtɛn ne mo ho wɔ MTN runabout. Ɔte ne ho asɛm ne ho ase a na wafo. Wo ne no nyɛ dede biara bio. But woanka nkyerɛ no sɛ wonkɔ aseɛ hɔ a, na ɔse straight, ɔyɛ ne nsa no seesei a, na waka sɛ mɛmfa, mate, ka kyerɛ no sɛ yɛnkɔ aseɛ hɔ, yɛbɛnya yɛn ho asɛm. Deɛ ɛbɛyɛ a nipa no bɛte ne ho ase na wo nso ate wo ho ase na wafa. Wonya duru Kwame Ntwi hɔ nom na go-slow no akye wɔ aseɛ hɔ na wahu sɛ aseɛ hɔ na wo sɛ oh abusuafoɔ wei deɛ mesrɛ mo ara mepɛ sɛ mefa sei na mekɔ sane wɔ yɛn station na mesi hɔ. Obi wɔ hɔ a ɔnte aseɛ, obi wɔ hɔ a ɔbɛte aseɛ but ɛbɛyɛ baako pɛ na ɔnte aseɛ. Na deɛ ɛwɔ mu nyinaa wɔ obiara pɛ ntɛm akɔ adwuma nti wɔn bɛte aseɛ na wɔn aka kyerɛ no me nua gyae na yɛ ne yɛ ɔyɛ wɔn sɛ wɔn ni ate wɔn nte ase wɔn deɛ wɔn sɛ wɔn nte ase na hurra ntɔkwa bɛsi wɔ kaa no wɔn na yɛ ana yɛ sɛ ate ba deɛ yɛka ne sɛ ɛɛ adwuma wei na yɛyɛ yɛka adwuma a yɛyɛ yɛ a yɛne pasitafoɔ no yɛ baako wofa nipa no wɔ ha a wɔn ara nim baabi a yɛde wɔn kɔ nti wɔn mu na wɔn deɛ wɔn ni mistake deɛ ɛwɔ mu no yɛ Dɛn? Suame, filling station hɔ nom ɛne round about de kɔ no, wofa obi wɔ hɔ na ɔka se straight a, ka kyerɛ no sɛ me nua mɛdan mo a yɛnte round about. Wobɛ ɔbɛforo koraa na passengerfoɔ no a wɔn te mu no koraa no bɛdi ho adandeɛ sɛ driver ni a ɔne no rekɔ no ɔka kyerɛ wo sɛ ɔbɛdan ne ho wɔ yɛn MTN round about nti mɛmma wo ne no yɛ de ɛnyɛ kasakasa. Ɛna bebree naa na wɔn wɔ kaa no mu no so no ɛdɔɔso kye nipa baako na ɔyɛ dɛn ɔfa ɔpeke no no. Nti wɔn kaa na wɔn nyinaa nsi a wɔn sɛ na ɔgya deɛ ɔyɛ na ɔyɛ na ɔsi na wɔn atɔ na ɔkɔ. Maame nua yi deɛ deɛ ɛyɛ mmoa. Mepakyɛw sɛ ha yi ara na na ɔyɛ adwuma? Aha yi ara na ɔyɛ adwuma. Ɔno deɛ deɛ ɛyɛ nwanwa sɛ wo ne nipa kɔ na wo se ntɔkwa na mate ni no mmom mepakyɛw na wo ko sɛ wo nte aseɛ na ɔntumi nyɛ ɔhwee a na wo ni afra. Dɛbi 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 me deɛ mente aseɛ. Ɛnyɛ saa adeɛ no ɛnyɛ saa ɛɛ papa no a ɔka no sɛ ɔyɛ no ɔnhwɛ ne ho dɛn ɔnyɛ dɛn ɔndwene ɔndwene nkɔ akyire because me ne nipa a magyina station sɛ megyegye sika adeɛ de ade ama no ɛna me driver ni bia mɛkɔ ne nkyɛn bia ɔsɛ ɔne no ako driver ni bia ɔdaa no bia me ma nam sɛ ɔmo hwɛ Nyankopɔn na ɔma yɛ sika na yɛmfa ma no. Adriverfoɔ a ɔne wɔn yɛ adwuma wɔ station ha nyinaa sɛ wɔn ne Molo ako. Ko obiara obiara mma mmaa ko a mmaa na wɔn kɔtɔkɔ no me me si hɔ sɛ megyegye sika no na mekɔ 800 pɛ na menyae ɛna me bɛboa no mede bɛ nua nua ne ayɛ de ne aboaboa no ne ayɛ de yɛde akɔma no. Ka nokorɛ kyerɛ me wɔ ha sei, um, aberanteɛ Molo no, n'ani nsɔ adeɛ anaa ne kɔkɔ nyɛ, ɔnim kasa? Ɔnni nsɔ adeɛ ankasa ankasa. Ɔnnim, ɔnnim sɛ wei yɛ panyini, sɛ ebia papa wei, mebɛtoo no nti no, ɔn, ɔn, me ne no yɛ adeɛ na nnipa mmienu mmiɛnsa bɛka sɛ ɔgyae a, ɔngyae, ɔngyae da. Kyerɛ sɛ ne bo to ne yam ansa na wayɛ dɛn? Wagyae. Na ɔbɛpa akyɛw. Oh, me nua, wei deɛ na agorɔ na agorɔ. Saa tam nso na waha nipa no awie. Um, mate no no, mo ne no di nkɔmmɔ no, na kyerɛ sɛ wɔn mmom repa papa no kyɛw. Kyɛw sɛ, oh, da, baabi a ɛɛ yɛsi mu ha na yɛyɛ station but go so nti na yɛde mo asi ha na wode yɛsrɛ mo a momfa nkyɛ yɛn nti ɔno ɔkaa saa no menim deɛ moro no no ka kyerɛ no sɛ ɔmfa no sɛm so na kyerɛ sɛ agye nsi. Mate ni ne pa kyɛw na driver ni no nso di asɛm. Ɔno nso ne bo afu but ɔka sɛ ɛyɛ papa no a ɔyɛ no no me deɛ me me nko ara deɛ a. ɔnhwɛ ne nsɛm ho yie na ɔmma ɛnka sɛ yɛ papa no na ayɛ a because yɛn nyinaa yɛyɛ bi. Yɛtumi fa wɔn no ne bo afu na ɔka na ɔka na ɔka na yɛayɛ dɛn yɛapa kyɛw na yɛatwa so. Ɛnsi da biara. Na sɛ nyɛ obiara nso so na sɛbi obetwa so anaasɛ ɔde bɛkyɛ obi. Ɛɛ ɛwɔ hɔ saa. Because papa no ka kyerɛ no sɛ ɔmma no ntwi kaa biom, ɔmma no one month, ɔkɔ nka ɔbɛhwehwɛ no akyiri akwan, ɔnhu no, one month no annuru. Day no ara, Friday no ara, sɛ me na megyee ne kaa no baeɛ. Me na mesi, ɔkyee traffic, me na mekɔsii no fo bɛtenaa na megyee ne kaa no baeɛ. But ɛnyɛ. Me me deɛ me deɛ me me titiro na bi wɔ yɛn nka nsi ɛnyɛ ɔhwɛ ne nneɛma mu yie. Na kyerɛ sɛ wo gye di sɛ ɛnyɛ papa no na ayɛ saa ɛnyɛ saa? Ok afutuo bɛn na wode bɛma wo nuanom adriverfoɔ ne matefoɔ a wɔn boa mo ne mo yɛ adwuma? Deɛ me meto aka afa yɛn ho ne sɛ obiara fa pasi a ɔma no kura ne nda mu sɛ me nua kaa a woforo yi yɛkɔ Ketia yɛduru hɔ na traffic wɔ hɔ a yɛyɛ nkɔ ase hɔ yɛyɛ kaa Yɛn nkɔ ase ɔnti na yɛyɛ ɔmo gye 3 cedi 50 pesos wɔ ha ɛna yɛn nso yɛgyina ha gye 3 cedi yɛn yɛn mpɛ sɛ yɛbɛwo sane ase ɔnti na yɛgye 3 cedi ɛna yɛ station no wɔ soro nti yɛ wodi saa ɛɛ 3 cedi 50 pesos foɔ no fɛɛ no ɛsɛ ɔmo de wo kɔ ase ɔnti yɛn nso yɛn fa wɔn kɔ ase a yɛn nya ne wɔn nyɛ adwene ɛnyɛ yie wɔ yɛ yɛn mpɛ sɛ yɛbɛkɔ ase ɔnti na yɛgye 3 cedi. Na kyerɛ sɛ adriverfoɔ no nso duru baabi a wɔn ne matefoɔ no wɔn ma wɔn anum kasa nyɛ sɛ sɛbe ɛwoɔ anaasɛ asikyire. Saa, saa, saa. Meda ase. Um, bɛma me patrɔ ɛfrɛ wo sɛn? Patrɔ ɛfrɛ me Adunti Edmond. Edmond patrɔ, woyɛ mate ni anaa driver? Patrɔ meyɛ driver ni. Ah, woyɛ adwuma wɔ hefa? Meyɛ adwuma kɔ Tɔnso Aboaso, Akraman Kuo Gyamase. Um, mate foɔ ɛne adriver foɔ ne passenger ɛduru baabi a baabi a wɔn rekɔ no, ɛyɛ na driver foɔ no taa di wɔn si kwan mu a wɔn mfa wɔn nkɔdu baabi a wɔn rekɔ pɛpɛɛpɛ. Ɛba saa a, etumi de akasakasa ba. Ebi asi w'anim pɛn? Father, meda wo ase sɛ wabisa me kwan kwan saa wama me chance a ɔyɛ dɛ ɔbisa me saa asɛm no. Saa saa ɛka ne sɛn driver foɔ ne mate foɔ ne passengers foɔ no. Obi wɔ hɔ ɔload car no, car no ɔkɔ tɔn so aboa so but ɔbɛ load no 4 miles. Odu 4 miles a ɔsa load no Pankorɔ no junction. Odu Pankorɔ no junction ɔsa load no Hwamɛduma. Odu Hwamɛduma ɔsa load no Mampɔnten ase wakɔ tɔn so aboa so ase wakɔ Agona. Ɛba saa na ɛha passengers foɔ no. Passenger ni aba kurom a ɔbɛforo car no. Baabi a ɛsɛ ɔkɔ no, hɔ ara na driver no ne kɔ. But sɛ ɔyɛ no short short ɛne apoɔ ne korɔ no nti no, ɔyɛ no short short nti no, baabi a ɔkɔ no, ɔtumi ka sɛ ɔkɔ 4 miles na ɔkɔ ntɔn so. Nti ɛba saa no nipa no foro car na akɔyɛ ntɔkwa wɔ car anim. Wɔn si mate ni asɛm a ebepie firi n'ano aba biara no, na ɔka sɛ ɛka sɛ passenger. Meyɛ driver ni, but da kwan a ɛkɔ so no, sinama ɛnyɛ fine. Ɛnyɛ fine sɛ ebi a car ɛkɔ ntɔn so. Ɔso ɔkɔ 4 miles, odu asa load ayɛ dɛn akɔ Pankorɔ no ansa ɔkɔ Hwamɛdoma nanso ɔsa akɔ Mampɔnten. Ɛba saa na ne nyinaa ɛsua sɛ yɛsɔ firi ɛkɔ 4 miles a yɛyɛ 32 wofiri ɛkɔ ɛɛ Tɔnso Aboa so yɛsiesie na nipa bɛforo kaa akɔsi 4 miles ɔsa aforo 4 miles ɛsa yɛ dɛn akɔ Hwamɛdoma ɔsa aforo Hwamɛdoma yɛ dɛn akɔ Faade Mampɔnten a ɔbɛdu fie no na ɔbɔ ka almost 20 Ghana. Ne nyinaa no ɛha adwene, ɛha adwene paa. Ɛba saa koraa na kaa si bɛsu a passengers foɔ no foro kaa no ɔmo foro kaa so baabi a kaa no kɔ no ɛhɔ ano ɔkɔ ba driver no ni pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ driver no ni mate ɔno ne yɛ adwuma no ɔpɛ sɛ ɔmo kyerɛ sɛ ɔkɔ 4 miles ebi a ɔkɔ tɔn so aboa so ɛso ɔgya afɔ ɔgya tɔn so aboa so ɔyɛ fa 4 miles odu a wasa yɛ dɛn afɔ bi atoa so. Ah, meda ase. Na ɛba saa a, ntɔkwa etumi si ama passengerfoɔ bi koraa tumi bɔ adriverfoɔ ne mate bi dua. Ebi asi w'anim pɛn? Oh, for the adjustment no so ɛsi mi a na mi ti kaa no mu bi mɛ ti kaa nim ana mate ni no mate ni pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ maame no aforo kaa firi Keeti a ɛɛba 4 miles na maame no hu sɛ ɔmo kɔ Pankorɔ ɔmo kɔ so no ɛna ɔkaa sɛ na ɔnsi wɔ 4 miles ɔbɛduru pan ɔbɛkɔ Pankorɔ no ɔbɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ɔsan bɛgye ne sika foforɔ so akyerɛ sɛ ɛma akɔyɛ hehe ma ɔmo ma maame no yɛ dɛn isi firi kaa ba maame no anyɛ dɛn ɛnsi ɛma kaa no gyina hɔ ansa mpanimfoɔ yɛ dɛn ɛbɛm ansa amanfoɔ pa atwa ma dɔwɔ nyinaa yɛ dɛn atu kaa no ayɛ dɛn akɔ ebi a ɔkɔ Pankorɔ no ɔso load 4 miles fara no deɛ mate foɔ no dɔwɔfoɔ ma wuwu nyinaa yɛ that race ni saa mate foɔ no dɔwɔfoɔ ma wuwu nyinaa no nipa no ɔkɔ Pankorɔ no aso 4 miles ɛbɛsɛ nipa no ɔde abufuo bɛyɛ dɛn ebesi ɛbasa no asɛm bi a ɔbɛka biara no ɛyɛ adwuma. Maame mpatwɔ, ɛfrɛ wo sɛ? Ɛfrɛ me Abena. Maame Abena, mepakyɛw abranteɛ Moro no wosi wonim no? Mpakyɛw ae menim no. Aha wonim no kwan bɛn so? Yɛne no ara na ɛwɔ station nti da ko deɛ ɛteeɛ ara ne sɛ wɔtwi kae n'ani afira ɔhu baabiara. Deɛ menim fa ho ara no Kyemaatifoɔ na na ɛkyerɛ sɛ wɔne woman bi ɛka ɛyɛ akasakasa wɔ baabi a ɔbɛgyina no asi no na man no kaa sɛ ɔno deɛ ɔntwɛn no pɛ firi ɔno yɛ yɛntee hwee nti n'ani no afira yie. Ah aha sei na yɛ a na ɔmo loodu ne adeɛ ɛyɛ a mo taa te sɛ passengerfoɔ no ɔmo ne adriverfoɔ no yɛ akasakasa. Ae yɛ a na yɛ taa te ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo kɔsi ɔmo wɔ aseɛ ɔmo kɔsi ɔmo wɔ aseɛ hɔ nso a na polisifoɔ no akye ɔmo nti ɔmo dan ɔmo ho wɔ aha yi ara. Passengers foɔ no nso nte aseɛ ɛna ɛnam so maa man no ne boy no tuiɛ a ɔka kyerɛɛ sɛ wɔntwɛn no ɔbɛhu ama saa ade no asi. Na mepatwo o boy no ɔyɛ obi a sɛ ɔtaa ne adriver ɛɛ passengers no yɛ saa anaa sɛ ne su no te sɛn anaa sɛ ɔkasa rough kyerɛ nnipa. Oh menhu biribi saa wɔ ne ho sɛ ɔne passengers foɔ no kɔdi basabasa ɔno koraa ɔba a ɔte ne car no mu dinn me deɛ deɛ menim fa ne ho no. Ok mɛda ase. Papa mpakyɛ yɛfrɛ wo sɛn? Yɛfrɛ me Owusu Mispa, Mispa. Mispa. Saa na driverfoɔ biara frɛ me. Woyɛ driver ni? Meyɛ driver ni wɔ so a, Ah. Na mo loadu sɛ mo kɔ KGT a, deɛ nti na ɛyɛ a na traffic kyɛ na mo asi wɔn wɔ kwan mu? Mpakyɛ kasa den kakra ma me. Me nua deɛ nti a yɛ so a driverfoɔ no nnipa yɛmfa wɔn nnuru aseɛ KGT aseɛ, KGT adeɛ kɔ KGT a, na mmom yɛtwa yɛn ho wɔ ɛɛ MTN, wohu sɛ station no wɔ Mmurom soro junction hɔ, mo ma ne yɛ a. Hɔ na station wɔ. Nti nnipa kɔduru MTN hɔ a, na yɛsi wɔn na yɛtwa ho aba yɛ station. Deɛ nti a yɛnkɔ aseɛ hɔ no, ɛfa bebree hɔ a, bi wɔ hɔ a, ɛyi, ɛfrɛ sɛ go slow. Na go slow no koraa no nkyɛn, titiriw paa no, apolisifoɔ no ha yɛ wɔ aseɛ hɔ. Nokorɛ ni, Centralfoɔ no, wɔn bɛgu roundabout hɔ a, woduru hɔ a wɔasi nnipa no awie a, wokɔ no, wokɔtwa roundabout no, woduru hɔ a, yɛse gyina. Mo sɔfo a, wogyinaeɛ a, Sɛdeɛ ɛbɛhyɛ ko, ɛsɛ sɛ sɛ akɔm kasa awe. Ɛnyɛ gyina nko a, kwan biara mfa so a wɔbɛgye sika biara no, wɔbɛgye. Titiriw, deɛ nti a mɛyɛ no ase wɔ titiriw ɛno no. Nti ɛduru hɔ a, na yɛsi nipa no. Ɛduru hɔ a, ɛduru hɔ a na bo afu, na deɛ wapa no kyɛw. Na mepatwo o, sɛ monkɔ ɛɛm aseɛ hɔnom a, adɛn nti na matefoɔ no repae a monka nokorɛ nkyerɛ pasinyafoɔ no sɛ yɛnnuru hɔnom na wɔnte wɔn ho ase prɛko? Bebree ka me sei, mesi mu, si mu ara na maka akyerɛ mate no sɛ. Ne nnuru aseɛ hɔ nti wo kwae akyerɛ mu na wo ka sɛ wo nkɔ straight a deɛ nti a yɛ ka straight. Okay okay yɛbɛda ase yɛbɛda ase ɛɛ sompa asɛm pɛ nipa ɛ asɛm pɛ nipa o asɛm mpɛ nipa o nipa na pɛ ne ho asɛm na sene na ewiase deɛ ebi bɛka papa afa ho ebi so bɛka bɔne afa ho wonya no pɛpɛpɛ da wonya no tɔtɔtɔ Saa na wiase abrabɔ no teɛ. Moro, enti sesiei a me ne wo kasa yi, sɛ Nyankopɔn hyɛ ne ho animuonyam na wunya ayaresa a, wobɛsan atwi kaa biom? Brother, mpakyɛw, adwuma a mesuae no no, menni adwuma biara ka driving work no. Enti mɛda ase wɔ saa kwan no so. Sɛ akwanya ba, second chance ba, sɛ Nyankopɔn ma w'ani te, sɛ papa yi tumi ba anaasɛ obi foforɔ boa wo na w'ani te a, na wobɛtwi ka a, wobɛhwɛ wo ho yie paa. Brother, mɛhwɛ me ho yie paa. Me, meyɛ obi a me koraa mempɛ kasa. Me, meduru hɔ a, wɔn sɛ nipa biara, Nyankopɔn koraa baeɛ no, wɔn still a, wɔn, ɔno ara no korɔmfoɔ na ayi no maeɛ. Me meyɛ obi a me duru station hɔ a me kɔ parke a me kɔ didi ba a me da me car mu but sɛdeɛ wɔsi kaeɛ ɛnyɛ nipa nyinaa na bɛka papa yɛ dɛn Yɛn afa ho. nyinaa yɛretie som pa. Enti sesiei no, afutusɛm bɛn na wo ankasa wobɛtumi de ama adrɔbafoɔ ne ametifoɔ nnɛ anwummere yi? Adrɔbafoɔ ne ametifoɔ a wɔtie me nnɛ anadwo yi ara, sɛ Wɔn ara nso aso na asɛm wei nyinaa, wɔn ara bebree hui deɛ ɛrekɔ so nyinaa. Deɛ mede tu wɔn fo sɛ wɔnhwɛ wɔn bibi, wɔn kasa ɛna wɔn driving nso yie. Woka nokorɛ no kyerɛ nipa no a, na ɔse ɔmfo a, kɔ. Da biara meka, mese wosɔre a na Nyankopɔn watwerɛ deɛ ɔde bɛma wo dada o, ɛnyɛ rushing. Ɛhaa, ɛnyɛ gidigidi. Taa aboterɛ kwan so aa sɛdeɛ hmm father papa wei nankasa no mehu deɛ meka papa no. Enti eh wo susu sɛ saa asɛm wei a ɛtoo woɔ no papa no ɔbaa wo ba? anaasɛ nkwanhyia kɛkɛ? Fada, ɛba ɔbaa me ba. Sɛ ɔbaa wo ba deɛ a, na kyerɛ sɛ ɛɛ deɛ adrɔbafoɔ no ka sɛ wommu adeɛ no, ɛyɛ ampa o. Fada, drɔbafoɔ no, sɛdeɛ wɔkaa no saa ara pɛpɛɛpɛ. Ɛnyɛ wɔn nyinaa na ɛbɛka papa afa wo ho. Sɛ me ara m'aso teɛ na meteɛ ne nyinaa. Ɛnyɛ obiara na ɛbɛka papa fa wo ho. Meyɛ obi a mebu adeɛ paa. Kɛ sɛ obu sɛ wɔn sɛ wɔn baeɛ no, wɔakye, wɔate sɛ polisifoɔ akye me atum da anaa biribi sei da. Madi ka aworɔ sees da. Ɛsɛ obi mbu adeɛ a, ɛyɛ different ways. Anaa adeɛ na mayɛ a wɔn kyerɛ sɛ wɔn mbu adeɛ. Because obi apue a ɔkɔpɛ deɛ ɔbɛdi. Menkɔ station sɛ me ne obi na kɔko. But all the same. Systematic, mo ano, ka w'ano tom. Yɛntie o. All the same, adɔbafoɔ no ara na megu so tu wɔn fo, ɛna mate foɔ no. Me mate a ɔde me car yɛ adwuma, da biara ɔfa, ɔba a, me, mekye no tena ase sɛ, wahu deɛ asi me, mesrɛ wo, wote car no mu a, obi sɛ sei ne sei a, woda dane ne sika ma no. Nti adɔbafoɔ no a mate foɔ no ara, wɔahu deɛ ɛto wɔn nua, wɔn gu so bɔ mpaeɛ sɛ mebɛsa aba. Mm. Ɛnora, ɛnora anomatorofoɔ bi bɛso me daeɛ anadwo no ɛfa w'asɛm yi ho. Wobaa Kumasi, woadi mfie sɛn wɔ ha? Mebaa Kumasi, mebaa Kumasi 206, eh, 207. 207? Yes. Mekɔɔ fie 2012. Wokɔɔ fie 2012? Yes. Ɛfiri hɔ woakɔ biem? Ɛfiri hɔ no, mebaeɛ koraa, afei na mekɔ nine ma eh, nine months or going, ah, afei na mekɔ one year. Mefiri hɔ baa nansa yi ara, na menni, mewɔ Sirem. Wokɔɔ Sirem baeɛ ansa na wobɛhyia nkwanhyia yi? Mekɔɔ Sirem baeɛ, mesan kɔɔ Bush. Bush no ne he? Ɛyɛ Galamsey. Mekɔɔ Galamsey, me spend bɛyɛ 4 months na yareɛ saa bɔɔ me. Yareɛ no bɔɔ me na ɛnyɛ yareɛ ketewa, Father. Deɛ ɛtoo me no na medwene ho o. Pɔmpɔ abɔ me tiri paa ɛnyɛ easy. Me baeɛ na me saa yɛ one two aa na me yɛɛ a na ɛsɔlve me ne old lady wei. Ɛna me yɛ adwuma kakra kakra na wei asaa abɛto me no. Te problems a ma face no father nyɛ nyinaa na ɛka nyɛ nsɛm nyinaa na ɛka. Deɛ ɛhaw no na ɛsɛ wɔ solve no out. Kɔ Moro, ma father. Driver ni baako se ɔno deɛ ɔwɔ gyidie sɛ ɛnyɛ papa no kasa no na ayɛ wo saa. Wokɔɔ galamsey no ase no wokɔfaa obi adeɛ, wo ne obi kɔko wɔ hɔ? Pakyɛw daabi. Me ne obiara nko wɔ hɔ. But woahu sɛ galamsey no ɛyɛ spiritual work. Yɛmfa anikan nkɔ galamsey. Deɛ ɔse ɔde anikan kɔ galamsey biara ɔboa. Galamsey no me nso menkɔ bi da. Mebɛkɔ koraa me maame sɛ ma menkɔ. But mewie na akyi yɛ dɛ ɛkɔɛ. Wokɔɔ no ɔfa he? Mekɔɔ no Manso Bosea so. Wode sika kakra bae? Fada, mede sika bae. Sika no a mede baeɛ no koraa, MTN foɔ asan ayɛ me fraud ayi me sika no. Obi na frɛɛ wo, nyɛ company asɛm teɛ no? Ɛnyɛ company asɛm, meda hɔ adekyeɛ na wɔfrɛ me phone so. Wɔdi kan sɛne message. Mehu mobile money message but manhwɛ no yie, sei na meda. Nti mehwɛɛ phone no ara na mehu sɛ message na mese ah na hwan na ɛsɛnde sika mistake a bɛda me phone so but well nipa no bɛfrɛ. Nti meda hɔ within seconds na obi frɛ. Nti wɔfrɛɛ no koraa na masɔre. Ɛna ɔse sei ne sei, ɔde sika bi asɛn na mese ɛn ɔma me nkyɛke me wallet no nhwɛ. Mehu sɛ message bi abɛda hɔ nti ɔma me nkyɛke na mehwɛ me balance no a na memfa ne sika ma no. Ɔse yɛ lock me. Nti mema no frɛ MTN na ebie. Saa time na nda no wɔ m'ani so. Ɛhɔ no deɛ, ɛhɔ no koraa deɛ ɛyɛ fraudsters. Saa. Ɛnyɛ MTN as company no, dabi, wɔn koraa deɛ wɔn nyɛ saa. Ɛɛ bank, wontumi fa sika nkɔto bank. Saa Na afei pɛpɛɛpɛ. kyena bɛkɔ na ɛnna account mu, dabi, bank nyɛ saa. Ɛno deɛ ɛyɛ fraudsters no, wɔn kwan bi a wɔfa so wia sika. Na mebusa wo sɛ, wokɔɔ Galamsey no, Ɛɛ, baabi a yɛpɛ sɛ yɛhwɛ na w'ani no teɛ no, yɛbusa wo na wobue w'akoma mu ka nokorɛ a, Nyankopɔn wɔ ho kwan sɛ ɔsa wo yadeɛ. Wokɔɔ Galamsey, woankɔfa obi adeɛ ammea amma odua annome wo. Fada, mpakyɛw, adeɛ a menyɛ bi da no, mekɔ ɛyɛ month pay, ɛnyɛ adeɛ a ɛda hɔ. Yes, adwuma no a yɛyɛ no, ɛyɛ month pay, ɛkɔyɛ sɛ company. Nti month no so a na ma break mu, na makɔ master no fie akɔgye sika. Na bush hɔ, deɛn na ɛwɔ bush hɔ? Biribiara nni bush hɔ a wɔbɛtumi aka sɛ wɔbɛfa obi adeɛ, phone anaa deɛn. Na phone yɛ sɛn? Fada, me, me gyidie kyerɛ me sɛ mefa obiara deɛ ɛwɔ galamsey hɔ ɛna saa yareɛ no too me no. But wokɔ baabi na ɛsɛ wo speed kyɛn nipa no a, wonim adeɛ kyɛn nipa no, saa na ɛbɛba. Ada ɔkɔɛ na anim adwuma kyɛn wɔn a akɔto Ba, na wɔn. mehwɛ engine, mehwɛ mas, eh, water engine. Ɔno no. Kasa biara nkɔ so wɔ hɔ. Kasa bi a ɛkɔ so kyerɛ sɛ me ayi no yɛ yɛyɛ nnipa sis na ɛda. Yɛsa ka kyerɛ no ka kyerɛ me sɛ meda dɛm hɔ a ɔntumi nyɛ deɛ ɔyɛ sɛ ɔyɛ. That means ɔsɔre a ɔyɛ spiritual things. Nti meda hɔ a ɔka kyerɛ yɛ ara yɛ foreman no frafra sɛ me ne no ntumi ntena. Nti kɔ wei sɛ mi sɛ ɛyɛ sɛ mekɔ. Nti wontumi ntena wontumi ntena no ntɔkwa biara mma Me ne ntumi ne ntena no wɔ hɔ. ntumi ntena no me ne no nko nyɛ hwee deɛ ɛbɛhu sɛ maso no astarte. Nti maso no starte no ara na still a na menyu gyi eh, menom gyibidɔ. Manom gyibidɔ saa site bɛyɛ 3 months na mehwɛ deɛ ɛkɔ na mese ma membla. Nti wogyaa wɔn hɔ bae. Megyaa wɔn hɔ bae, me sika koraa bae na yɛ foreman no ka kyerɛɛ na ɔno nso akɔ different site. Sika no baeɛ no koraa me number no so me phone no ayera nti menhu baabi a sika no so akɔfa. Yare no mmom na mede bae. Nti me baeɛ na mese no ma me yɛ m'adwuma kakrakra. Obi a ɔwɔ ho san ho adwuma deɛ na ɔkɔtena site, ɔdi anapa sesa anwummerɛ, nyɛ aduane papa bia nyinaa so bɛtumi ama wo yale. Ɛna me saa bɛtoa me car adwuma no so. Moro, Father. woyɛɛ car adwuma di mfie sɛn? Meyɛɛ car adwuma medi May 2007 no ɛna mɛfa no sɛ 2010 na metwi car. Enti ɛfiri saa berɛ a woyɛɛ mate no ɛbɛsi wo ne papa yi akasakasa so a woakɔhyia nkwanhyia yi no, sɛ yɛyi papa no deɛ no si nkyɛn a, wofitii mate ase no na wobɛtwii kaa no, wonhyɛɛ da ne obi anya akasakasa ne di n'atɛm pɛn. Menim deɛ ɛti a mebusa wo saa. Ɛno a medi kan ka kyerɛ wo sɛ, sɛdeɛ yɛn ani asi abere pɛ sɛ w'ani no teɛ na wopɛ sɛ ohu adeɛ no, adeɛ biara no, ka nokorɛ. Woka nokorɛ a, Nyame wɔ ho kwan sɛ ɔde ne nsa ka wo. Enti no, wofiti mate ase na wobɛtwii kaa ɛbɛsi wo ne papa yi asɛm yi ho no, wonkasa nkasa ntia wɔ biara, ɛfiri sɛ obi wɔ hɔ a ɔbɛkɔ na waba akyire. Obi a wakasa atia no no, wɔbɛtumi akɔ akyire yi. Deɛ nti ama meka saa ne sɛ, sɛdeɛ papa no si tenaa kaa no mu kyɛeɛ no, na mate no koraa a wɔkɔfa asɛm no baeɛ no a wɔyii no firi mu no, ɛkwan bi so na ka nipa no baa wo ba. Wonkasa ntia wɔ biara, wo mate adwuma no mu, wo driver adwuma no mu. Kaakaa wo tirim. Father meda ase. Nti na meka nnora sɛ yɛne passengers foɔ no yɛko. But ko no a yɛko no, ebia me memfa nyɛ asɛm na wɔde yɛ asɛm deɛ mentumi nkyerɛ. Ntɔkwa deɛ, yɛn menni ntɔkwa gidigidi a me ne obi ko gidigidigidigidi sɛ me and you, wohu me a twam, me nso mehu wo twam da. Sɛ ka adwuma a yɛyɛ deɛ yɛnim sɛ passengers no saa na wɔteɛ. Obi tumi kasakasa na ɔsi ɔbɛkɔ. Obi nso a ɔntwe, ɔbɛma no sika ama no akɔ. Sɛ mebɛdi mate abɛyɛ twi car daabi daabi father mehu ntɔkwa gidigidi a me ne obi ko wɔ car mu. Ne obiara nko gidigidi wɔ Me car ne mu. obiara nko gidigidi gidigidi wɔ car mu na ɔse o me mami o aka papa wei ho. Papa wei na yɛ nipa a me face no a ɔse mami ɔbosome ɔbɛhu deɛ ɛbɛsi mekɔ Nkran ɔnhu m'akyiri kwan bio. Sɛ ntɔkwa deɛ nipa ko but menfa nyɛ asɛm sɛ me ne obi na ɛko. Wokɔɔ North woankɔko ntɔkwa biara hɔ? North so North father North deɛ menkae mekɔɔ mekɔyɛ business metɔn nam metɔn nam mekɔ sire mekɔtɔn nam da biara mewɔ m'adwuma mu me ne obiara nni problem mepɔn a mekɔ. Yɛntie o. Wo so wokɔɔ North na wotɔn nam? Na metɔn nam, kebab. Kebab. Me ne obiara nni problem father. Ɛka papa wei nko ara ho. Ɛka papa wei nko ara na ɛma me deadline sɛ twɛn na wobɛhunu. Obiara nka sɛ wobɛhu gye sɛ papa wei. Na sɛ wo so woka kyerɛ papa no sɛ ɛɛm wowɔ biribi bɔ wo ho ban na onim deɛ ɛwɔ ho, kakra Father, wɔ ho, wowɔ ɛyɛ ani. ɛyɛ Nyame, nyɛ sɛ mewɔ biribi sɛ, sɛ bi Nyankopɔn ɔyɛ biribi. Ah, megye die sɛ mewɔ biribi so kyɛn no, nti menim sɛ Nyame bɛsu akyerɛ, atumi akyerɛ no. Na wowɔ gyidie sɛ Nyame bɛboa wo. Bɛboa me saa. Yɛ a wokɔ asɔre deɛ? Mekɔ asɔre paa. Woyɛ Nyame apɛdeɛ deɛ? Mpakyɛw, meyɛ Nyame apɛdeɛ. Wokɔ asɔre bɛn? Pentecost. Ɛwɔ he? Ɛwɔ ɛyi aseɛ hɔ. Kɔtɔkɔ aseɛ hɔ. Kɔtɔkɔ aseɛ hɔ. Mpakyɛw. Sompa FM. Enti the last time wakɔ asɔre yɛ da bɛn? Ok, asɔre no fada, ɔn sɛ adwuma no ankasa no reverse de ɛyi ɛyi. Saturday, Sunday. Nti mostly no koraa first na me meyɛ adeɛ paa na mekɔ ɔpamboɔ. Nti Na mekɔ. Pentecost no a nkorɔ so nkɔ ɔpamboɔ. Ah. Pentecost no ɛɛ sɔfoɔ nim wo. Pent pakyɛ ɔnim me paa. Sɛ yɛfrɛ wo Isaac Moro. Mpakyɛ ae. Meyɛ Na. lewe koraa da biara ɔno na ɛbɔ mpaeɛ ama me mekɔ no hɔ paa. Wate. Wowɔ gyidie sɛ Nyame bɛtumi agye wo? Mpakyɛw mewɔ gyidie paa sɛ Nyankopɔn bɛtumi agye me, because ɔnyɛ sei na ɔbɔɔ me baa asaase wei so. Ɛyɛ ano fam na ɛbaeɛ. Ano fam na ɛbaeɛ. Ɛnti sesiei no, mesan ma wo akonya baako. Papa no a ɔkaa sɛ ɔmma wontwi kaa biom no, anwummere deɛn na wosan ka akyerɛ no? Yɛn nyinaa yɛ tie som pa. Hmm mpakyɛw meda ase papa no baabi a ɔwɔ biara megu so bu me kotodwe apa anɔkyɔ sɛ baabi a ɔwɔ biara wɔnyi no adi na bɔne a mayɛ nyinaa na mepa ɔkyɔ me and you sɛdeɛ me ne no yɛ me and you na me ɔkɔɔɛ no sɛ ɔyɛ saman o ɛdeɛn o ɔtie me anwummerɛ a megu so srɛ no ara sɛ ɔmfa me bɔne kyɛ me. Oh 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 Sɛ ɔyɛ dua, sɛ ɔyɛ ahoma. Sɛ ɔyɛ dua, sɛ ɔyɛ ahoma, sɛ ɔyɛ nsuo, wo pa no kyɛw wɔ ho. Megu so pa no kyɔ saa. Wode kotodwe pa no Mede kyɛw. kotodwe pa no kyɔ bebree sɛ bɔne a mayɛ biara ɔnhwɛ soro, nhwɛ fam na fa me bɔne kyɛ me. Ɛɛ baabi a yɛdosodoso kɔ no ano ɔden o. Yɛpɛ sɛ yɛhu asɛm no poma si berɛ. Wo yere no a woaware no no, wokɔware no na wawo pɛn na ɛyɛ obi yere ɛna akɔgye no anaa woa na akɔware no for the first time? Pakyɛw me ne no akɔware no for the first time a me ne no woeɛ. Woanyina amfiri obiara nsam? Manyina amfiri obiara nsam. Obi na saa bɛgye afiri me nsam. Adwo. Ama wo ne no asaa anyem. Okay. Ɛna me saa kɔɔ, ɔhu sɛ nipa bi afom, ɛna me saa gye m'adeɛ. Me saa travel baeɛ within 9 months no, na obi a, nipa korɔ no ara saa still ara Ɔno akɔ nso no, asan agye biom. asaa still akɔ nyem no. Aberɛ a me ne wo kasa sisi a. Me Sɛbi. father, nsam no ano ɔden. Kafra. Nyɛ sɛ agye Nyame nko ara. Kafra, kafra. Wowɔ gyidie paa sɛ w'ani no bɛhu adeɛ? Father, mewɔ gyidie. Wowɔ gyidie? Mewɔ gyidie. Wowɔ gyidie kɛseɛ paa? Mewɔ gyidie kɛseɛ paa sɛ m'ani bɛte. Thank you.